free ejo NDC chiriame nyokuo wonu makache na satenfo behye ne nso a awiabrem ho abra etena se na dumienu boy a yetin konya so na achese kenkan nsem de mamu a putupru na bahwum se FM NDC amenyokuo no mpanifo a omoda no omaye nsakraye e de famra hyebedwafo bi a omo Ghana mra hyebedwam ho a womoda sa ekukitu ana no e Ghana mra hyebedwafie ho na asase mu baaye no ababa baye dagya enu a netu omanfo ano a sedua ye nyina yawe ni se ya adwedwe na krata ni mu no opani ono na etwerefo opani edima NDC amenyokuo no eye fifi kwate ono na na nsa hyase a wasan ni se ya kama ede ba abonten na mpanifo bi a sabio sakoba se bi a yebu omudi na nkom ya abodwesa usom sei eto odonko eyeye ewo NDC amenyokuo ni mu ne fa ewo Ghana mrahye bedwam no ebi eye yewura Haruna Idrisu ansana krata ne baba bonten no wono na oda ekukitwa na no ewo Ghana mrahye bedwafie enyu ano nko a impretwa wo munyina chairman eye openani dene mu ntaka eye Muhammad wono so sa na chesa aka no enyu ano nko nipa ba miensa ne akire ena sei ebeto dwa se sansem ni nyina yese wo menyo ma home esansan panifo na kan se ko mu ase no akwati se bi akwabenane wodi bofre na sabrofudie no se wotena du foche so di a ene eden na wodi owano no wano befo ene du foche so tena so so eden ya oto befo enti sabre bema beye bi wa meye ni nyina enti funu wono ma ayediara pejafo wono na betimi aba enti prempre di abra Haruna Idrisu ana femu ntaka wo mu firi wo mu dwumadie wo mu firi ho na mpanifo de foforo aba ne de sesei do no ba beda kukitwa na no ewo Ghana mrahye bedwafie no ne den ene Dr. Kesel Atoforsen wonu se no do ani kire mo ebrebi na oye ranking member edema finance committee ne fa wo Ghana mrahye bedwafie mu hono mo wono ena sabre de mpanifo gide pase wo ye MP ewo dwumako enyam esiam ewo mfimfim mantemu wono na sabra mekase waba baye de fense minority eye leader efiri wono mu a do ba betwaso mienu abro ni fense ne deputy no wono so eye Emmanuel Kofi Amaboa wono so sa mines and energy eye committee ewo Ghana mrahye bedwam ho wono so na odini dwuma kese pa wo hono mu a wo mafo a wo mo ewo bia ne den ene eye adaklu bia ye fense na constituency wono mu no wono so na esom nyina na mu anase mpo elembele wono de elembele ho na wo di ne dwuma ewo ba bia fense atoye mantemu enti ono so na ba ye deputy minority eye leader na Kwame eye Agboza wono so no adakulu ho na na odi ne dwuma ewo framantemu wono so ampanifo de na ba se oma medi mu ntaka de se empretwa wo mu nyina oma mede oma no ewo NDC amenyuko ni dinimu ewo Ghana mrahye bedwafie enti sabre de Kwame Agboza wono anaye minority ship edima eye kwiketu ne fan wo Ghana mrahye bedwafie wono mu ena fei first deputy no so omsi enko efma Ahmed Ibrahim wono so ko banda ewo bono region hono mu a wono na mrahye bedwani edima omo ena afei de wono so wo ye second deputy no ono de still maintain omo anyina mfiri wo ya friend madam eye comfort doye eye ganza wono so upiemu ewo ada mekira eye mrahye bedwamu ono ma anase bia constituency ono mo a wono so nesu omanamu ewo Ghana mrahye bedwafie enti sabre de Haruna Idrisu NDC mpanifo na konya ne de free ne to ena femu ntaka nso omo yi e de free ne to de oba be de Kesel Atoforsen no ma gye so presence sabre de onuma san akopiemu ewo speaker na kache Kesel Atoforsen minority leader asemo we